Adɛn, ɔno ne ɔkyea me anaa? Ɔtu hyire. Ɔno ɔtu hyire ma wo. Sɛ ɛsɛ wokɔm. Ɔmo na ɛka. Ɔno ɔtu hyire. Ɔmo na ɛka. Eh, na brante nipa branteɛ mu adi w'akyi kura pɔmɛɛ no ɛne sɛ pagya kɔ soro yi. Sikafo wɔ Ghana no. Ɛyɛ me Magavin ɔsɛ. Ɛyɛ me Magavin ɔsɛ. Mikura podua, mikura shinap. Podua ne shinap yi. Ɛne abifo kosua. Ɛne abifo kosua yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Mentwa torɔ. Mentwa torɔ. Nananom mmoa me. Nananom. Ɔda. Magavin, n'ano yɛama akwan ma wakasa. Ne papa mu no, kɛnɛ wo nkasa. Ba sɛdeɛ pɛ sɛ yɛbi asɛm no mu nti, ɛmfa nkɔfiri 1945. Okay, bɔ ne mɛbɔ no tɔfa tɔfa. Tɔfa tɔfa deɛ nti a wode asɛm no ɛbɛda nneɛma abusuafoɔ yi kwan na ɔmo nso nkyerɛ ɔmo asɛm mu. Okay. Ɔsɛ daa no na ɔmo ni ha. Menkyɛ ho. Adawodoma. Meda mo ase abadwafoɔ. Mmɔ. Ne edi kan no, nnipa bi pɛ sɛ wɔn deceive me. Ɛyɛ ɔpanin Kamala ɛne me yere Serena ɛna pɛ sɛ wɔde me fa kwan bi so a me nkwa nsene me tirim. Kwan bɛɛ so? Ɛkwan a wɔde me nam mu ne sɛ me ne Selina tena for 12 good years. Mehuu no na ɔte fie, me ara na mede no to adwuma mu. Ne maame yaree no, ɛberɛ a ɔda dɔkta nyinaa, me ara na mehwɛɛ no. Maame no wuiɛ na menyɛɛ ne ho adeɛ, wɔhwɛɛ maame yɛɛ nsiyie bɔɔ me ka. Ne nyinaa akyiri no, motenaa hɔ hwɛe. Mennim bɔne a mayɛ, mebaa sɛ mebɛyɛ ne ho ade, papa yi atuo ka kyerɛɛ me sɛ ohia me nso ohia me nsa. Kamara no deɛ, deɛ watutu Ɔno na ntoma atutu yi. ne ntoma te hɔ no. Ee, wo nso yɛ a Ɛno deɛ, kasa mefɔgɛtee. fa kasa kasa yie. Ɛna watutu ne ntoma te hɔ deɛ, ɛno deɛ Mepakyɛ, ɔno na asoa ntoma te hɔ no. Ah, Magavin, ɛdeɛ no no. Mepakyɛ, wobisa Wɔn me sɛ- wasoa ntoma ntoma yɛ soa. Ɔno na afira ne ntoma a ɔte hɔ yi. Ah, sɛbi sɛbi yɛde biribi ato nkyɛn papa nti ontumi nwo. Asɛm na aba nyabotrɛ. Okay. Na de wei a wotutu nsɛm no ano ɔdene. Susu ɛmfa bufuo nkasa. Why? Meda ase. Nakoma mmra fam mesrɛ pii. Ne korakora no, me ne ne nyinaa mu no, afei maame no kɔwui. Ɛberɛ a moyɛ wie, W'ase nsɛm no bebree na wui. ɛkɔɔ so, maame no kɔwuiɛ. Nti berɛ a maame no Magavin wuiɛ pakyɛ no, oyi abɛn mu ni. Maame no wuiɛ mfa no sɛ one year mu ani. Okay, ɛne sɛ nkyɛn mpo. Ɛnkyɛɛ koraa. Nti berɛ a maame no wuiɛ no, yɛne abusuafoɔ no nyinaa tena ase. Ɛberɛ a mekɔfa no afiri hɔnom de no aba fie a mesi maa no mu, yɛne wɔn nyinaa tena ase. Ɛma yɛde ɔbaa no kɔe. Ɔwɔ hɔnom a na papa no afrɛ no ama no aba. Afei deɛ papa no asɛm a ɔka koraa twa toɔ ne sɛ, medidi ɔbaa no atɛm to ne ho. Saa asɛm no nso, ɛnokorɛ wɔ mu, ɛnokorɛ nnim. Nti nsɛm bebree na akɔ so ama wɔn de ɔbaa no kɔ. Mekɔfa nkwadaa no aba wɔn akɔ sukuu, Agya Kamala nso ɔmma kwan. Ɛnnɛ da yi koraa me ba bɛduru ha, mete reception hɔ, me mma no ba me nkyɛn. Mefrɛ wɔn sɛ bra na papa no abɛfrɛ nkwadaa no. Kamara no. Ɔno na ɛte hɔ, ɔpanin na ɛte hɔ na ɛfrɛ nkwadaa no. Ah! Adan wɔn se nkwadaa no nyɛ wɔn mma. Ɔpanin nti na madam mepɛ sɛ mebisa papa no sɛ, sɛ nyɛ me mma ɔnka nkyerɛ me, firi sɛ ɛnnɛ da yi a mebaeɛ mete reception hɔ na me ne wɔn na ɛte akonnwa mu hɔ. Mete hɔnom ara na ɔsɔre na ɔbɛfrɛ wɔn. Selina, awuraa, bɛtena ase. Wo na wo ho aba asɛm no na yɛnhwɛ wo deɛ ansa na yɛakɔ agya Kamala a ɔso ɔma akwan ma anwale no. So ɔde wama bɛrima foforɔ nso ayɛ hu. Kasa ɛyi ɛyi ɛɛ ɛɛ Magavin. Madam. Ɛdeɛ na ɛbɛsie sɛ wo ne ɔbaa tena 12 years nkɔlaa ba mu na ɛɛ Selina yi according to ɛm sɛ gyama ne pa wo papa nso ni hɔ meboa nti wo papa nua ne agya Kamala na ɔmo bɛyere sɛ yɛmma wo nwale no wɔ berɛ agya Kamala no ɔwale ne ba no a ɛnyɛ yie na wo mpo na wode no ato adwuma mu sɛ nka ɛneɛ woreboa abusua no ɛdeɛ ntia? Madam Wadaroma medase wɔ kasa a wode ama me no. Ɛyɛ ɔno na ɛbɛtumi akyerɛ deɛ nti a Panin Kamala. Wo mmo ne ba no, wonyɛ no basaa, wo ne no te kama, wohwɛ no, ɛna Madam. ɔse kyinkyin atwan, ɔma anwale ne ba no. Deɛ Madam. ɛdi kan meda wo ase. Ɛɛ sɛbe eburu sɛbe ekuro ntɔ, awareɛ biara nni hɔ nom a ɛntɔkwa nnim. Me yere me ne no ko. Wobo no. Me mo no. Okay, so ɔwɔ ha. Nti ɛno deɛ ɛduru hɔ a. Ɛberɛ a me ne no nyaa ntɔkwa a ɛdi kan a ɛkɔɔ Kumawu Police Station no, sɛ berɛ wɔ mu na ama me kwan a, mɛkyerɛ mu kakra. Ah, kyerɛ mu. Ɛnam sɛ kɔduru Mese Police ɛnɛ Station yɛrebie mu ankyerɛ nti mu. kyerɛ mu. Meda ase. Me ne me yere wɔ hɔ. Mennim deɛ ɛrekɔ soɔ. Mewɔ hɔ na mepeke ne yere, me yere phone. Ɛna barima bi frɛɛ me, ɔse, Kwasea, wo yere no se woastarte wo gyimisɛm, na ɛnnɛ koraa jollof a wodiiɛ, me na mede sika baa maa woyɛeɛ. Ei! Ɛna mese saa? Enti. Ɔnyaa call. Call Ɛna no wo mefae. pekee. Bɛrima no Phone no se. yɛfrɛ no cell phone. Adɛn na onyaa call kɔfae? Madam mewɔ ho kwan sɛ ɔbaa me ne ne te deɛ mefa no kɔ. Ah, ɔno nso na ɔno nso tumi fa wo deɛ. Ɔfaa me nsi no kwan. Nti ɔtumi fa, wafa bi da. Ɔtumi fa, wafa bi abele. Selina, susu ho me. Na ɛbɛduru wo so nti wo deɛ ma ne nkeka ne deɛ. Ɛduru hɔ a bɛka sɛ mahu sɛ wo Nti ho ɛno na wo ho pere wo paa. deɛ ɛkɔbaa ma Kumawu police Ɛna station nipa deɛ no no bɛɛ sɛ mu no. wofaeɛ a na boy no Ɔfaeɛ ka ɔse sɛ. Kwasi afa phone no ma ɔbaa no na ɔyɛ sɛ ɔgye me nsam na wahyɛ aseɛ na ɛnnɛ koraa aduane a ɔnoa maa ɔdiiɛ no ɛnyɛ jollof na ɔma nam sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔse me na mede sika maa no maa no de noa. Mehyiaa no VIP mu ne ɔkɔ Nkran. Ampa, me ne no te hɔ na mese ɔnyɛ adwuma ma ɔde sika no dwane kɔɔ Nkran nti ɔkaa n'anim sɛ ampa ɛneɛ ɔhyiaa no kaa mu ampa. Ɛno na me ne no reka ho asɛm ɛna ɔsɔɔ me bɛɛma mu nti ɛhɔ na mehwee n'ani so. Moka asɛm no ara na ɔbɛsɔ ɔbɛɛma no mu. Me ne no reka ho asɛm wɔ dan mu sei ɛna. Wommɔɔ no, wo ne Madam, ɔyere gyina hɔ moka asɛm me hɔ ne no nyinaa na ɛhyɛ apɛpɛpɛpɛ dan mu. na wato ahyɛ ɔbɛɛma anim asɔ mu. Me ne no hyɛ dan mu na Ah, megyee fon na mese, Magavin. Madam to wo bo ase ma me. Megyee phone no na mese, Bɛrima wei wohyiaa no wɔ hefa? Kyerɛ me baabi a ɔyɛɛ dɛn? Ofiri ɔse fa phone no ma me. Ɛna sotorɔ suiɛ. Dabi. Megyee phone no na mese, ɔse memfa phone ma me sɛ memfa phone no ma wo. Ɛgye sɛ wokyerɛ me baabi a bɛrima no yɛ dɛn? Efiri. Because bɛrima no atumi akyerɛ me aduane a ɛnɛ mediiɛ no, ɛkorɛ nse saa. Me nso na mede sika yɛɛ dɛn? Ɛmaa wo. Ɛyɛɛ dɛn na ɔtumi ka kyerɛ me sɛ ɔno na ɛde sika ma wo na da biara wofrɛ no ma no de sika yɛ dɛn? Ɛma wo. Ɛna ane me yɛ akasakasa o. Nti oberɛ a wosɔɔ bɛrima mu ne ntɔkwa no, ɛnti baeɛ ara ne sɛ wo papa ma wode asɛm no akɔduru police station. Nti baa sɛ me, mabo ɔbaa saa Sotorɔ mmerɛ no no, a wobɔɔ no baako no. na ɔnyem. That Ɛna time no, wo deɛ ɛna. ɔbaa a ɔnyem koraa so asɔ ɔbɛrima wotumi hwe no Madam, asotorɔ. Nyame anim ne nokorɛ ni sɛ. Ɛndeɛ ade omia wo hwewa. Omia. Sɛ, sɛbi woahu bi pɛn anka wobɛhu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Omia wo hwewa. Madam, ɛno deɛ yɛmfa ntoɔ bɔkɔɔ kakra. Yɛmfa ntoɔ, wode aba. Womia wo hwewa. Oh madam wamia me hwewa. Na masɔ me bɛɛma mu deɛ sɛ wobisa wobisa sɔfo sɛ obi asɔ ne deɛ mu pɛn ɔbɛka sɛ deɛ siti akyerɛ wo. Wosɔ mu a sɛ bɛɛma no yɛ w'ahoɔden. Bɛɛma ɛnwo ɛ ɛnsɔle ni esɔ mu a ɛ ɛ ɛte sɛ. Madam yɛmfa sɔfo nyɛ experiment nyɛ nhwɛ adeɛ. Yo wo deɛ ka sɛ difo gyina hɔ na Nti nka n'asɛm. ɛberɛ a ɔsɔɔ mu no ɛbaa ne saa no mebɔɔ no bi. Ɛna ɛkɔduru police station. Nti ɛduru police station no yɛtoo nsɛm no nyinaa twene sɛ ɔbaa no nyim na wabɔ no. Medam for 3 days. Wobɛdam bɛrima aboro pemfoɔ deɛ. Ɛno kɔdae. Adwene nyɛ. Akɔda ɛna yɛwɔ hɔ. Nti yɛwɔ hɔ nom ara na me ɔbaa yi memfa no sɛ no deɛ saa case no deɛ ɛyɛ since from the year 2013 going koraa Nti ate asɛm akɔgu ɛnyɛ nnɛ baabi. asɛm. Ɛna mebɛ berɛ a mesii fie a mebɛfa ɔbaa yi kɔɔeɛ no mesii fie no yɛ mema abusua tee sɛ efie no deɛ mede ama ɔbaa no nti ɔmo nto so nsa ma me. Na ɔmo bisaa me sɛ deɛ na mɛgye. Ɛna mese mɛgye snap baako. Ɛdan no ɛyɛ fie no ɛyɛ adampɔn sɛ na ɛwɔ mu. Ɛyɛ 4 bedroom self contained. Complete house. Complete. Biribiara wɔ mu. Biribiara wɔ mu. Nti mekyerɛ wɔn sɛ mehia coke 1 crate, snap baako. Ɛna mpanimfoɔ bi a na ɛka ho koraa no, obi a na ofiri abɔnten kaa sɛ wɔbɛtɔ ama me. Nso abusuafoɔ yi, papa yi amma kwae. Papa Kamara. Me na meka kyerɛ ɔpanin. Ɔse ne haw ne sɛn? Ti a wode dan mua kyɛ ne ba, efie mua na ɛno so ɔso wɔn pene no. Ɛno nti na maame wadaworo ma no nti na ɔpanin Kamala ofiri ha yi na ɔno Ti abɛkyiri eduru mu. hɔ a ɔno nyina Ɔno ɔbɛkyirikyiri abɛkyiri mu. mu. Maame mu so asɛm Magavin, wokɔm. Menkɔm. Yɛsi wo ɛdan baako a bosom ayɛ ma a wɔn gu mu. Maame Ɛno asɛ ɛɛ kyerɛ sɛ. sɛ beburu wobɛtumi akɔ fie no akɔhwɛ sɛ wɔn na ɛka me hu yi. Daabi o, comment mu o. Ɛbi yɛ first show na yɛyɛ yɛ a wokɔɔyɛ no. Okay. Ɛna nkurɔfoɔ comment mi sɛ boy no ɔkɔm. Maame Wɔyɛ wotie me. kɔmfoɔ. Nti sɛ deɛ nti a mebusa obi a na wokɔm yɛbɛ yi. Menkɔm. Wɔyɛ nneɛma bi a ɛha wo no wo gyidie no a ɔnyɛ awɛ. Na Menkɔm. yɛhunu yɛne no akasa no sɛ ɔbɛwale a wahunu sɛ wɔne kɔmfoɔ na ɛwale no watoto ne nneɛma bi kora a ɔbɔ mpayɛ wo nso woyɛ ade foforɔ enti ɛno no nso bɛtumi ma ama da bia moanya problem nti na mebusa wo sɛ wokɔm. Maame menyɛ kɔmfoɔ. Wowɔ wowɔ gyidie foforɔ bi a wowɔ mu. O ɛno deɛ meyɛ traditionalist ba menyɛ kɔmfoɔ. Aha na ɛsɛ wo deɛ wosom abosom. Yes, na menyɛ Ɛna kɔmfoɔ. Selina nso mate sɛ ɛsɛ okɔ true faith gyidi. Me investigation kakra mayɛ wɔ n'akyi ne ɛsɛ asɔle no kora ne ɛtete naa asɔle no mu ne ɛtete ɛsɛ ne maame brɛ pa ansa na wɔwo eti wɔyɛ ne maame baa no no ti yɛ ɔno asɔle fie gyidifoɔ yi ɛna ɛtete naa ansa na wokɔhyia no a Okay. wokɔyɛ yie nti no woyɛ traditionalist Yes. a wosom abosom. Oh, Wo sɛ yere ne yɛ ɛyɛ- awɛ Onim. ɔbɛwa onim sɛ wosom Onim. wosom Onim abosom. sɛ menyɛ kɔmfoɔ baa menkɔ asɔre. Na abosom no egu yɛsɛ dan baako egu mu na ɔmo yɛ deɛ. Maame deɛ ɔka na Deɛ nti ama ebetumi mede adi mu bɛsi so no ɔn sɛ ɔmo busa sɛ ɛde adwuma na woyɛ ɛ a Maame, wotumi de asisi dan. ɛna mekyerɛ wo ade kakra ti sɛ- maame nwie o Magavin ɛna ɔbɛkasa o. Meda ase. Mpere ho koraa yɛwɔ mmerɛ bebree deɛ nti a yɛka bɛsi asɛm so wokɔ adu a wode bɛbɔ ɔyɛ baako no sɛ mpanimfoɔ nso ɔmo nim adwuma a woyɛ ɛna wosisi adan ɛnom ne ade eti ɔmo yɛ nipa ɛnɛ mɛbu mɛbu aba yɛtumi yɛ biribiara bi bi koraa na sumansɛm binom ɛkɔ so ti na mpɛ sɛ mbusa wo sɛ wokɔm wo sɛ wo nkɔm wo sɛ wode ɔsom nananom yɛsɛ wayi dan baako a watwe abosom so ayɛ mu ma a wɔm sum mu ɛno nti na mebisa nti saa abosom no ɛwɔ hɔ wode yɛ deɛ? Maame deɛ ɛwɔ mu ne Anaa sɛ ɛno na wode meda wo ase so meda ase ɛno sɛ deɛ wama wogyidie o makwanya. Menkasa ntia o. Sɛbi ɛberɛ a wobisa Obiara me wɔ sɛ ne mekɔ gyidie. asɔre makɔ asɔre pɛn bɛsi magyae. Okay, Menkɔ ba bio. seesei deɛ wo ne Na nananom. wonkɔhu bosom wɔ me fie. Mɛtumi atena ama ma wokii sɛ kɔ sɛ wohu bosom sɛsi hɔ a. Nti wo deɛ deɛ wo no nananom na wosom wɔn but wonni biribiara sɛ bi a Mebɔ me ho bae. Wo yere yi nim? Onim. Di sɛ deɛ woyɛ no no. Onim. Ɛnha no? Ɔnka ho asɛm nkyerɛ me da. N'ani gye ho? Ɔnka ho asɛm nkyerɛ me da sɛ ha no. Mate. Nti seesei no wo haw a wode ɛwɔ hɔ nyinaa ne sɛn? Na menkɔ Selina so. Okay, me haw a ɛwɔ hɔ nyinaa ne sɛ mepɛ sɛ mebisa Panin Kamala sɛ ɛdeɛn nti na me mma ɛba me nkyɛn a na wɔpam wɔn? Deɛ deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛkwan a ɔfaa so ɔbɛfaa nkoraa no ne ɔbaa no firi hɔ no, Sɛbi, berɛ a mebɛfa wɔn afiri hɔnom no, mesrɛɛ abusua kwan. Enti sɛ anka na wo nso hia sɛ maybe mayɛ bɔne mpo na wobɛfa wɔn akɔ a, ɛyɛ sɛ woma mehu sɛ wo inform me sɛ baabi a aduru memma wɔn ntena ha. Enti berɛ a wobɛfa wɔn kɔ a woammɔ me amaneɛ na wogyina wo tumi so na aka kyerɛ me sɛ ɛyɛ maame bi na ɛbɛfaa wɔn, me nso menim pefee sɛ ɛyɛ wo, mewɔ ho adanseɛ sɛ ɛyɛ wo na abɛfaa wɔn. Na maame Ɛhɔ no korɔ no mente koraa aseɛ. so ɔwɔ din? Mepakyɛw, deɛ ɛdi kan no, ɛberɛ a papa yi kasa no, ɔse ne nana bi, wammɔ ne din, nti Okay. mentumi mmɔ obiara din. Okay. Enti ɛno ara na wopɛ sɛ ɔkyerɛ wo mu? Mepɛ sɛ ɔkyerɛ me mu. Deɛ nti ɔmpɛ sɛ wo mma bɛba wo nkyɛn. Meda no ase. Deɛ ɛdi kan no no. Deɛ ɛtɔ so mmienu. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛne sɛ ɔbɛfa wɔn akɔ a wammɔ me amaneɛ. Na deɛ ɛtwa toɔ koraa, sɛ ɔtenaa ase maa mehwɛɛ ɔbaa no maa no wiee n'adwuma, Seesei ɛna wapɔn ɔkyerɛ ne me, ho. wapɔn ne ho. Wo ara na wohwɛɛ no? Me na mehwɛɛ no. Wode no too mu? Me na mede no too mu. Ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔpam adeɛ. Yoo, wapɔn ne ho. Wapɔn ne ho. Wapɔn, ɛno nso hwan na ɛpɔn ne ho maa no? Ok, wayɛ graduation but sɛ ɔtu nsa ma ne master deɛ yɛnya nyɛ. Yɛnya nyɛ. Saa ne te. Meda ase. Selina, mepaakyɛw wo maame woba me show yi so a mewɔ Bible, Quran, Abifoɔ kosua, Schnapp ne bodua apɛ deɛ he? Mepɛ Bible. Ɛkɔ he asɔre? True Faith. Yoo, asomdwoeɛ o. Ɔnyɛ so. Yo, pagya kɔ soro ɛ. Ɛyɛ me, Selina. Ɛyɛ me, Selina. Mekura me Bible. Mekura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Awurade boa me. Awurade boa me. Ɔda. Selina, aberanteɛ yi, wonim no sɛn? Mepaakyɛw, me mehuu no 12 eh, 2012 na mehuu no. Saa tam na wowɔ mfie sɛn? Na mewɔ 19 years. Seesei wowɔ sɛn? Mewɔ 28, this month na menya 20, eh, 29, eh, Yo. November na Yo. menya 29 years. Mepaakyɛw, home. Selina, Ma. wosi wohyiaa no yi abɛɛ mu? 2012. 2012 ɛna wɔde pasɛm too w'anim. Mepaakyɛw. Ɛdeɛ na asi? Enti a Barima de wo ato adwuma mu ahwɛ wo ama woapɔn wo ho na ɛsei wo papa agye wo afiri ne nsam ɛma wo mma koraa no barima nya access to ne mma no ɛyɛ deɛ na asi. Mepaakyɛw, nyɛ me papa na agye me. Na hwan na agye wo? Woa na wagye wo ho? Ɛna wagye wo ho? Mpakyɛw ae. Adɛn nti? Asetena a ɔne me te mu no, ɛmmoa me. Ɛkwan bɛn so? Ɛfiri sɛ, 2012 no a mehuu wo no, ɛnneɛ na me ne wo te hɔ kama. Ɛnna mede nyinsɛn me ba panin, Bonigas. Enti yɛdidi mu ara na yɛde woeɛ. Nti yɛwoeɛ no, ɛnna me, eh, meka kyerɛɛ wo sɛ mepɛ sɛ mesua adwuma. Ɛnna ɔse adwuma deɛ ɔma Ɛnna mensua. ama no so kakra. Ɔso ɔma wonsua adwuma. Adɛn nti? Sɛ na saa time no sika ni hɔ. Okay. Nti ɔse ɔnya bi a. Ɛna me deɛ yɛdidi mu ara nti. Kasagua kasa Mede mu. mewoo me ba panin no ɛna na wo nsam nni bi nti nkurɔfoɔ bɛhwɛ me a na mede sika no ama wo sɛ gye fa ma me maame na ka kyerɛ no sɛ deɛ woanya ni nti wogye a na ade ama no. Nti mewoeɛ no akyire na woyɛɛ sɛ wokɔyɛ adwuma wɔ Nkran nti na ni lɔre fɛ wokaa sɛ wo maame ma wo bosea ɛna wasi w'ani bi nti meyɛɛ na mese mewɔ ntoma wɔ hɔ Nti ɛneɛ yɛntɔn na fa yɛ lɔre fare fa kɔ. Ɛna ayɛ na ase ɛneɛ yɛntɔn yɛde bɛkɔ akɔma me maame, wo wo maame. Na ɛyɛ sɛ wama wo bi na ɛyɛ sɛ wode akɔ. Ɛna ade ntoma no kɔmaa w'ase. Ɔno ara na ɛgye de kɔmaa Na ne ɔmaame. maame maa mo sika. Ɔmaame maa no 20 cedi na ɛnso. Ɛna mefrɛɛ me papa baako wɔ Kumasi sɛ merebɛyɛ adeɛ wɔ Kumasi na ɔsɛnde me 20 cedi ɛno koraa no ɔsɛnde si ɔno ara nua baa so. Ɛna kyerɛ sɛ wogye kɔyiiɛ. Nti wokɔ sɛ 1 cedi kwan. Ɛna ade maa me na akɔɔyɛ. Saa tam na wawo? Na me nyim ba panin no ara. Okay. Ɛna adidi mu ara na mede woo. Nti wo baayɛ no, Onyame nwoo. Ɔkɔ Nkran hɔ kɔyɛɛ dɛn? Ɔkɔsuaa plumber adwuma. Okay, ɔkɔ ɔkɔdii sɛn? Wankyɛ. Ɔkɔ ɔkɔɔ Nakonta hɔ. Ɛkɔsuaa plumbing work. Baa akyire no ɔbaae. Nti ɔbaeɛ na mede wooeɛ, mede woo me ba panin no. Ɛna menyaa na mede ama wo sɛ, fa yɛ, ma me maame sɛdeɛ woadi. Wonyaa na wode ama no, na wonya no he na wode ma no? Sɛ nkurɔfoɔ bɛhwɛ me a. Wowoeɛ no, na wɔakyɛ wo sika? Ah, okay. Na mede ama wo sɛ, gye, fa ma me maame sɛ kakra a woanya ni, na de ama no. Sɛ me deɛ nim sɛ nkwadaa mmienu na yɛawareɛ. Nti yɛtete mu ara na mede nyem me ba no a ɔtɔ so mmienu no, Agyeiwaa. Nti yɛdidi mu ara na wɔnanteeɛ no, ɛna meyɛɛ sɛ. Mepɛ adwuma sua. Ɛna ase wontɔ machine ma me nti mekɔɔ Nkran. Wokɔyɛ dɛn hɔ? Na me nua baako te hɔ nom. Nti meyɛ nam sɛ na mekɔ ne hɔ nom pure water koraa a menya na yɛ sɛ mede ayɛ. Nti mekɔɛ no wofrɛɛ me phone so sɛ memmra ɛna mese memma. Na ase woma mensua adwuma a memma. Meba a gye sɛ mehu sɛ woatɔ machine ama me ansa na maba. Nti machine no, me maame frɛɛ me sɛ watɔ, ɛna mese daabi, gye sɛ mate afiri ɔno ara ne bla panin hɔ ansa na mahu sɛ watɔ ampa. Ne bla no deɛ ɔka nokorɛ. Nti ne bla no frɛɛ me, yɛfrɛ no Nana Yaw. Ɔno no frɛɛ me fon so ka kyerɛɛ me sɛ. Kasa gu akasamu no Selina. Kasa den. Gyaa m'anim no a worehwɛ no na wo deɛ hwɛ mic no. Hwɛ TV no na kasa. Meyɛe ne mefrɛɛ ne bla no. Ne bla no koraa na ɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ watɔ machine no enti memmra. Ɛna mese Nana ɛyɛ nokorɛ? Ɛna ɔse aa ɛyɛ nokorɛ. Ampa ara mebaeɛ no na watɔ machine no. Ɛna kyerɛ sɛ ne bla no dii anim de me kɔsuaa adwuma wɔ Sister Jenny hɔ. Kyerɛ sɛ ne bra na ɛde wo kɔto adwuma no mu? Wɔne ne mmienu nyinaa na Oh ɛkɔɔɛ. fine. Hmm. Nti wɔde me kɔɔɛ no ɛna Sister Sister Jenny kaa sɛ ɔbɛgye 5 million ɛna ayɛɛ sɛ wɔnte so ɛna ɔse ɛneɛ ɔbɛgye four ɛna four no ɛhɔ ara na asan dii twenty ɛɛ 2 million no ɛmaa no. Deɛ aka deɛ wɔantua bɛsi nnɛ. Nti yɛdidi mu ara na yɛkaa sɛ yɛrekɔyɛ nsɔhwɛ, exams. Ma menkɔyɛ bi, wose woma menkɔyɛ, woma memfa adepam nyɛ m'adwuma. Adɛn nti? Mennim deɛ nti a. Nti mefrɛɛ me ba, me bla baako wɔ Accra a, yɛfrɛ no Naasɛe. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Nana, yɛse yɛrebɛyɛ exams o, nti boa me. Ɛna ɔse, adɛn, bɛrima no nni hɔ? Ɛna mese, oo, ɔse ɔmma menyɛ, ɔmfa Ɔma memfa adepam no nyɛ m'adwuma nti ɔmmoa me. Nti me bra no sɛndee 2 million no blɛɛ ɛna ɔflɛɛ no dii n'atɛm sɛ ɔno na ɛde me too adwuma mu na wayɛ wabɛsɛnde sika ma makɔyɛ exams no. Me bra no nso nokorɛ Nyame no wankasa ɔflɛɛ me ka kyerɛɛ me nso ne nyinaa akyi ɔka me bata ne ho ɛna me bra no nso amfii na ɔsɛnde maa me. Ɛna. Selina, woasua adwuma no awie? Bra w'anim kakra na asɛ baabi a woresua adwuma no, woama yɛagyina junction no so akyɛ dodo. Mepaakyɛw o. Mekɔyɛ, makɔyɛ exams no awie. Nti meyɛeɛ no, ɛna mede nyem me ba no a ɔtɔ so. Selina, asɛm no a yɛrebisa wo no, baabi a wode nam no nyinaa no, Me asɛ ba yɛhu, deɛ ɔtɔ so ɛyɛ deɛn mmiɛnsa nti no. na woresi aberanteɛ yi kwan? Wose awadeɛ no, Menware. wonware biom. Deɛn na ɔyɛ wo? Wo papa, mo kuradu a moreka no, yɛse ɔbo wo. Bi a ma a, ɔyɛ me sei, ɔbo me, Ɔyɛ me sei, ɛna ɔde me kɔto adwuma mu, ɛna ɔmaa me 20, mede ntoma kɔmaa ne maame. Ɔka adwuma no asɛm no nti na maa meyɛɛ no. Okay. Nti menye me ba no a ɔtɔ so mmiɛnsa no, bɛrima no a ɔka sɛ ɔse me me frɛ obi sɛ sei no. Bɛdidi n'atɛm no. Ma bla no annidi n'atɛm. Na merekɔ Nkran no, mehuu no kaa mu. Na wafrɛ me a me ne no reyɛ Na call. bra no ɔyɛ ɔyɛ wo deɛn? Mennim ne nipadua koraa da. Ɔno ara ne bla koraa frɛɛ bla no bisaa no. Na ɛyɛ dɛn na onyaa wo number? Ɛna mekyerɛ mu ba no. Sɛ mete kaa mu rekɔ Accra no, bɛrima no frɛɛ me, ɔsɛe frɛɛ me. Nti me ne no rekasa na meyɛɛ sɛ, memma. Mpo sɛ kwan a ɔde me nam soɔ no, wose womfa me nto adwuma mu deɛ a, memma. Nti bra no yɛɛ sɛ, hwan na ne no rekasa no? Ɛna mese, o bɛrima a me ne no teɛ, ɛna me ne no rekasa Ɛna no. ɔse, fa number ma me. Aha, nti ne, yɛsi, yɛn mmienu na asi Pokuaa ase. Nti yɛsi Pokuaa, na me merefa bi akɔ ɛyi, Agoogua. Nti ɔno no nso so ɛrekɔ hɔ bi. Ɛna ɔyɛ me na me sika short ɛna ɔtua maa me. Na ne agya wonyaa ne number? Ɔtua maa me na me sɛ ɛneɛ mɛ ɔde ne number maa me sɛ ɛyɛ a na mafrɛ no. Nti ɔde ne number maa me koraa de manfrɛ me maa me nua baako M'Akua ɛna ɛfrɛɛ no sɛ yɛnna no ase. Nti yɛfrɛɛ number no na ɛnyɛ saa blaa no koraa. Yɛfrɛɛ no na ɔse yɛyɛɛ sɛ blaa yɛda ase o ɛna ɔse wo wan a? Ɛna me se me na mehyiaa wo kaa mu a ɔse ɛnyɛ me a. Nanso wo deɛ, mɛfa wo sɛ me nuabaa. Nti Ɔno na nso menni ɛnyɛ ɔno ano. Ae. Ɔfei ɔde ehu sɛ wo kun yɛmfa ne sɛ saa nipa no koraa ayɛ wrong call. Ɔyɛ dɛ na ohun wo ne wo kun asetena mu Wɔno a na ɔbɛkyerɛ ɛka. jollof ama no a. Wɔboa. Saa da no nso no ma ayɛ jollof ampa. Wɔboa na Bɛyɛ sɛ ɛka. wo na wo ne ne bɛrima koro ne kɔdi nkɔmmɔ sɛ bi a wɔha me wɔyɛ me sei meboa. Nana wɔboa. Wo deɛ ne bla koraa mɛtumi afrɛ ne bla no na ɔne ne bla no reyɛ call na merebɛgye sika ma me mma no akɔ sukuu nti meduruu hɔ nom ara na wɔyɛ call ɛna ɔyɛɛ sɛ Nana se gye na ɔne wo nkasa nti Nana yɛɛ na ɔse wɔsɛe se number bi wɔ phone so astore no AK wafrɛ bla no wo mu nso na me ne wo nkasa a mewɔ me fie na ɛyɛ dɛn na menoa jollof de blɛ wo. Nti ɛhɔ no wɔboa? Wɔboa. Ɛna Nti me ne ne ɛdii bla no rekasa phone so no ara na meyɛɛ sɛ atwa me ne blɛ so ayɛ ana. Na sɛ woregu m'aso no nti wonim sɛ saa ara na me nso meteɛ. Nti mede fon no maa no a mete sii wɔn fie no anim hɔ ne nsuo atɔ. Ɛhɔ no ara na wɔde bɛhwehwee m'ani so na ɔmaame ne onuabaa gyina wɔɔl no so wɔ ɛhɔnom ara. Ɛnna nea ɔhwehwee m'asom na mogya nyinaa firi m'asom mu reba. Ei! Ɛnna me bla bɛfaa me kɔɔ police station ansa na me papa koraa. Ɔbɔɔ w'asom ma mogya firi w'asom mu baeɛ. Na mogya reba. Eh, frɛ Dawood bra. Na yɛmpepa mogya no. Kasa. Nti ɛno na ɛmaa yɛkyeree Ɛno ne yɛ no. boro a ɛdi ɛno ne boro a ɛdi kan a wabo anaa? Na ɔtaa bɔ nso na memmɔ Na m'abusuafoɔ. ɔbo na wonka. Na menka. Nti Wo wei na kun ɛpie ae. ɔyɛ obi a ɔboro baa? Ɔbo mmaa paa. Ɔbo mmaa? Mepakyɛw ae. Mprɛ sɛn na wabo wo? Me ɛno deɛ mentumi nkan. Because ɔtaa bo me paa. Na deɛ ɛkɔ yɛ den na ɛde police station sɛm yɛ den. Ɛbɛɛ mu. Ɛdeɛn nti na wo abusuafoɔ pɛ sɛ wɔn hunu adwuma a wɔyɛ nti a wɔtumi sii dan ma wɔnkyerɛ mu? Saa asɛm no a ɔreka no, ɛno nokorɛ wɔ mu? Sɛ ɔse wɔn se ɔnkyerɛ mu deɛ nti a ɛkwan a ɔfaa so a wɔsii ne dan. Wo kun yi, wo ne ne wɔ hɔ no, Selina, adwuma no a ɔyɛ sɛ plumber no, wonnye nni anaa? Me wa me mahu ɛyi deɛ tools ni deɛ mahu sɛ ebi gu ɛdan mu hɔ deɛ baa menhu sɛ ɔkɔyɛ plumber adwuma no. Na ɔnyɛ adwuma? Me ne no tenae deɛ menhu sɛ ɔyɛ adwuma. Ɔfiri Nkran baeɛ no deɛ ɔnyɛ plumber adwuma Ah, no. ɔse ɔyɛ mobile money, ɔyɛ nneɛma, ɔyɛ wei, ɔyɛ wei, ɔboa? Mobile money no deɛ, me bɛba, mefiri Afigyase bɛba nansa yi ara na ɔstarteeɛ a na ɔyɛ. Enti deɛ adwuma na ɔyɛ a ɔde sii dan no? Ɛndeɛ maame, mepakyɛw, ɛndeɛ mentumi nkyerɛ. Wo ne wo kunu te no? Me ɔne me nkasa, ɔne baako no nko ara na ɛdi wɔn nkɔmmɔ nyinaa. Enti wonim kwan a ɔfaa so ɔsii dan no? Menhu. Wonim? Deɛ nti na mmoa wo tiri nko Selina na abɛma ma brɛ. Ɛdeɛ nti na mompɛ sɛ ne ba bɛba ne nkyɛn. Ado wɔbɛku no. Ɔmaame ɔyɛ ɔba ɔmo fie hɔ koraa me ma no tumi kɔ hɔ. Ɔmaame Because ɔsɛ ɔmo ba yɛ nkora ne ba ne ho koraa. Ɛgya wo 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 papa sɛ dɛn. Ɔmo baeɛ na ɔmo te hɔ no na ketewa no bɔ me bo nti na ketewa no aduane hyɛ me baage na me frɛɛ panin no sɛ ɔmfa. Fasi 40 wodeɛ Dawood ntena ase meba Selina home. Dawood agye so krapa Kɔ na dɔkta nhwɛ wo ama ɔyɛ adeɛ so a, ɛno nkyerɛ sɛ wo nsa. Selina, wogyina adaka mu. Tena ase na yɛmmisa wo. Na kyerɛ sɛ asɛm a yɛbusaa McGavin sɛ deɛ adwuma na ɔyɛ ɔkaa sɛ ɔtwe tuo kɔkorɔ no bɔ no, na kyerɛ sɛ ɔdi busa because monim adwuma a ɔyɛ. Nso mmerɛ a wo maame wuiɛ na mogye nneɛma no deɛ mogyegyee gyee ho sika mewa. Mepakyɛ yɛde nsa kɔsee no. Sɛ wɔmɛyɛ saa amammerɛ no. Saa berɛ no so na wonim adwuma a na wo kun no ɔyɛ? Sɛ wɔyɛ motia adwuma. Ɔyɛ motia adwuma. Yee diifoɔ! Diifoɔ bɛbɔ adɔma. Asɛm ate. Wɔso wɔyɛ ma ɔte adwuma sika esi aba. Womɛbɔ adɔma. Mayila o, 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 tigali emi ɛde bɔ. Magabi. Madam ɔno na ɛka mepɛ sɛ mebisa no sɛ wahu bi da. Obiara ne ne gyidie. Mepakyɛw Enti mebisa na no nso sɛ wɔn na wahu yɛyi no bi sika da. yɛyi sika no ma wo. Enti abusuafoɔ no bi a yɛsuro yɛ bi a wo no tie Magavin me akonnwa a mete so yi meyɛ sɔfo maame. Okay. I am ordained minister of God. Megye twerɛ kronkron di ɛyɛ me Bible. Wote hɔ woanyini Woresom wo mmoatia a, nyɛ me na mebɛtu wo fo sɛ kɔgya akyire die. Deɛ wogye die na wodi akyire. Nti ɛno deɛ mensi wo ho kwan. But deɛ ama mayɛ concern ne sɛ abaayewa yi no, ɔyɛ aware sɛ ɛno na woyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na da bi ɔmmɛnya ho ɔhaw. Sɛ ɔnim die a, wahunu sɛ me kunu adeɛ wei na ɔsom, mepɛ, ne nhyehyɛeɛ nie, yɛde bɛyɛ adwuma na yɛkɔ yɛn anim. Na sɛ ɛnte saa a, ebi koraa ɔyɛ biribi na ɛtia wo, wontumi nka, ɛno koraa bɛma ade ho abufuo aboro no. Wote deɛ meka yi? Adam, mpakyɛ o, Ma ɛma ne wobɛba mu. okay. Mepakyɛ ɔkoro aduru a wobɔ yi, wo se wo kun ɔyɛ moti adwuma, ɔde deɛ ɔde deɛ na ɔde yɛ moti adwuma no? Sɛ yɛka no sɛ podua. Kasa. Podua wɔ hɔ. Ɛna bu candle. Oyi na ɛsɛ wo kun no ɔyɛ honhom ɔyɛ honhom mu nneɛma. Mepakyɛ ae. Wokyante. Mepakyɛ ae. Wode w'ani ahunu bi pɛn? Me deɛ memfa me menkɔ hɔ nti me. Na ɛnneɛ adeɛ a wohu yi ɛdeɛn na woka? Wɔ yɛka no sɛ me me dan ni a na ɛdan a ɛtoa so na ɔyɛ no wɔ ɛhɔ nti ɔyɛ a wote. Ɔkyante a. Ae so ɔkasa a. Yɛ a kasa no ɔka bi sɛn? Because wo na wobɔ kona bi na ɛsɛ ehunu deɛ etuam nti na mesɛ asɛm wɔ yi yɛatwi mu akɔpem ɛta. Sɛ wɔne nipa no kasa a, ɔno n'ani hwɛ nwola no, na ayɛ sɛ wowɔ n'akyi na hwɛ nipa no a waba ne hɔ no. Na. Enti kyerɛ sɛ ɔyɛ nneɛma a nkurɔfoɔ ba ne hɔ wɔ fie. Ɛɛ, mpakyɛw ae. Ayɛ sɛ ɔyɛ abusaa. Mep, ahaa, abisaa. Ɛma nkurɔfoɔ. Mepakyɛw ae. Ɛhɛn, enti ɛno mu na gya wɔde anya ne sika. Mepakyɛw. Magavin, ɛyɛ w'adwuma, adɛn na wode tetɛ? Madam, memfa adwuma no a woka no ntawti o. Yɛ sɛ Yɛwɔ woyɛ difference, abusa. tie, yɛwɔ difference wɔ akɔm ɛne asɛm a Wo wɔka deɛ no. no nyɛ akɔm, Dabi. ɛyɛ deɛn? Sɛ yɛmfa no sɛ sɛ wɔafrɛ Asumankwaa he wɔ ha a, Anaasɛ asɔfodie asɛbi asɛm ka. Sɛ mekyerɛ wo adeɛ bi kakra, menka ne saa. Mate. Deɛ ama m'ani abere wɔ ha no. Ɔnsɛ wo si tie tie tie. Menim ahaban. Bra bra ma me Magavi nyabotere. Ɔnsɛ wo si abusuafoɔ no mpɛ sɛ wo ma ɛbɛba wo hɔ. Maybe wɔn ahu biribi, wɔn ate biribi. Eti ɛnna ne yɛpɛ sɛ anim da hɔ. Wei na meyɛ. Ɛyɛ w'adwuma, yɛnsi wo kwan, ɛyɛ wo gyidie, ɛnɛ nyɛ na. Yɛtete social media, deɛ wɔpɛ bɛkɔ. Me a magya ne vivi, me ma hɔ. Me nuanom yɛ me mmɛyɛ deɛ tia yi. Obi ansi hɔ, anaa mbɛkɔ. Yɛnkɔ hɔ, yɛdeɛ ne baabolo, meboa. Enti, sɛ no na wogye di a, ma wobiem na abaayewa yi ahunu sɛ me kun n'adwuma ni. Wo advert koraa na wotu a woyɛ yi. Wofrɛ woyɛ woyɛ deɛ yi. Wotete ahaban anaa? Madam, mete ahaban. Woyɛ dinsini. Saa na ɛteɛ. Nti nkurɔfoɔ ba hɔ abusa. Nkurɔfoɔ ba me nkyɛn. Wofaa ɔbaa yi, woaka kyerɛ no sɛ adwuma a woyɛ no no? Madam, sɛ ɔbaa yi ka sɛ ɔmaa hɔ koraa da a, na ɔyɛ kontomponi. Baabi a woyɛ abusaa no. Me na meka kyerɛ wo. Madam, mpɛ sɛ mebisa no asɛm sɛ, Ah, busa no. maba ne hɔ abisa da? Ɛyɛ a woba hɔ bɛyɛ dɛn? Ɔse yɛ abɛyɛ dɛn? Mebɛyɛɛ dɛn wɔ hɔ? Ah, mebisa wo. Sɛ woaba hɔ pɛn, womaa hɔ da nka ehu sɛ bodua ne wei wɔ hɔ. Enti woyɛɛ dɛn na wobaa hɔ a wobɛhunu sɛ saa adeɛ wei wɔ hɔ? Yi ma no. Madam, wura so, ɛdan a yɛda mu na wɔyɛ bi wɔ hɔ. Enti ɛdan a woda mu deɛ sɛ wopla hɔ a, ɛyɛ dɛn a wobɛhu Biribi. sɛ ɛhɛn. Nti ɛno na ɛmaa wohuiɛ. Mepa Madam, deɛ ɛwɔ mu ni, Okay. ɔyɛ kontomponi. Ɛberɛ bi dui no, obisaa me asɛm bi. Me ne no te hɔ na obisaa me sɛ, Deɛn na wokyiri? Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Mekyiri gyeene. Wokyiri gyeene? Mekyiri gyeene. Meba. Enti me ne no nyaa akasakasa. Wɔn Mekɔ mmienu baeɛ no, no. Akɔyɛ Kwaku Ananse ne yɛ ayi o. Mekɔ baeɛ no, na watwitwa gyeene de agu baabi a mese mekyiri gyeene. Na mehwɛ ne din, manka hwee ankyerɛ no. Samson. Mm. Ae. Na kyerɛ sɛ gyeene no mekyiri ampa anka waku me. Baa na wo nso woboa. Meboa. Enti seesei no, Selina, wo kun ɔyɛ abusa a, ɔsɛ ɛno na ɔde ayeyɛ n'agyapadeɛ. Fine. Wo mma no, wobɛma kwan ama no ahwɛ wɔn anaa womma kwan? Madam, me mma no deɛ obiara nsii wɔn kwan sɛ mma wɔnhwɛ wɔn. Madam, na mewɔ asɛm ka baako. Ae, kasa, Me baeɛ. maame yareɛ mu na wɔreka no, ɛne fie no a na wɔreka no. Me maame yaree, na menye me ba ketewa yi. Enti na mebɔ no pampers. Woka kyerɛɛ me sɛ mennya no hɔ mmɛtena ɛhɔ afigyaase. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Wadi me ba baako pɛ. Obi reboa me ama maso ahwɛ no a, na meregya no hɔ aba. Enti ɛno deɛ meremma. Ɛno nokorɛ ni. Wose mamma deɛ a, womma yɛ sika. Woanhwɛ yɛn. Sɛ wogya wo maame a ɔyare hɔ no bra. Memmra. Ɛnna mese, Ɛndeɛ saa deɛ menyɛ. Mpo sɛ mennim deɛ awareɛ de me bɛkɔ. Ɛnna wo koraa mpo woyɛ nipa baako. Meyɛ nipa baako pɛ. Ɛnna mese menkɔ. Enti mamma. Ɛnneɛ woamma yɛ sika. Nti Yɛn me afa si maame. baabi na yɛmfrɛ Agya Kamara na ɔno nso ntena adaka mu na yɛmma Me badwafoɔ maame mmra mu. baako a yɛfrɛ Yɛn ani no. abere paa wɔ asɛm no ho o. Me maame baako Nyabotrɛ yɛfrɛ no Magavin, Mage. Magavin, yɛayɛ wo adɔeɛ pa o, naano woakasa a, enti ɛnnɛ koraa no nka womma mu. Asɛm bi a Wo ɔka nsa no no a nyɛ woma nokorɛ. so ma so kɔɔto dan mu no. Nti mpakyɛw me maame baako yɛfrɛ no Mage. Panin Same Wuraso ne yere no no. Ɔno na gyina mu a ɔhwɛɛ me, ɔne me papa yi ne me bla Isaac. Wɔn na ɛhwɛɛ me, ɛnneɛ m'awa ho nneɛma nyinaa wɔn na ɛtotɔ maa Enti ne me. titi ne ne tiatia mu no, awadeɛ no, boro a wɔboro nti wonware biom. Menware biom. But wonsii ne kwan so sɛ ɔmmɛhwɛ ne mma. Mepakyɛ ae. Ah, w'asɛm ano no. Mepakyɛ ae. Meda ase, home na yɛba. Ɛkɔbɔ tu na yɛnwɛ na. Mepakyɛ Faith Homeopathic Clinic. Kɔpɛ nnuro gu wo tɛkyerɛma ase. Prophetess Elizabeth Na wo yare, Faith. wo nsa akyea, Woposa w'ani. w'ano akyea, Stroke. wo yafunu yɛ wo ya, Ayamkuro. w'ani, Sisi wo yadeɛ. ti, Wobɔ wa. ne nyinaa yɛ adeɛ a Ɛnkɔ ɛha da. woɔ, ɛtete Pressure. woɔ. Ei. Kɔe. Yɛ maame kɔɔ China Na baa yei. Wɔde odifoɔ nimdeɛ baa, bɛka ho. ɔne papa prophet Ɛnhyɛ wo. nka mmom. Yɛwɔ Ahenema Kokoben, Yii, ɛhɔ na yɛwɔ. Nkraso Tuom, Antiaku Junction, Takoradi Anagye Police Station, Bogoso American House. Yɛyɛ adwuma firi Dwoada kɔpem Memenda. 0244 583 859 anaa 0275 969 414. Kengen. Nom nsuo. Nom nsu pa. Ɛyɛ alkaline. Ɛno ne yɛn nom. Yɛwɔ Mama cancer akɔ afa ne magnesium deɛ. wom, potassium wom, Drinking iron alkaline wom. water. Etu ayamutiri. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛbɛma w'akoma no abɔ adwuma yie. Ɛno deɛ ɛfɛ ntini nim, Na ɛbɔ nnompe wo nim, berɛboɔ ho nipadua ban. nim, siesie Yɛwɔ nipadua no. Brɛma Adeɛ UGC kama. anaa Tafo Nom New nsuo. Road. Mama cancer Abawa nom ne Route deɛ. Nkwanta no so a, Aso nom wo deɛ. 0241 444 9191. Ghana Grove. Ah, pɛ adwuma yɛ. Wo fie ne wɔ Dunum kɔpɛ Pɛ adwuma yɛ aduasa ne mu a. ababaawa. Wɔnam Yɛ adwuma TVET pa sanodwuma so na wɔ nya adwuma. sika kama. Ɔse Na wo korɔ frɛ no. 0308 255 775. Adusa. Yii madansie nie. Koko poma wo to. Nonum bi na wo brɛ. Bɛrima a wayɛ Wo ne mmerɛ. drɔbafoɔ ne Wowɔ metifoɔ brayɛ mu haw. ntɔkwa etua Wo wo to. nipadua no mu Sɛ tie tutu. nie. Ka ho ɛ. Wɔde pere Na nom. ɛɛ adusa natural spice Ɛno aba. deɛ nom na awia ne Wɔde anadwo. pere kɛsɛ ginger. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛne Akekaduro hwentia. akekaduro hwentia pɛprɛ na wonom Nonom bi aboa wo. de gyina Adusa saa malahɛb drampa deɛ ɔkɔdi hene. etu malaria na wode adusa ointment no wode Akyi. amasagye wode amasagye. Kama. Yɛwɔ Soame magazine inside eh, Goy filling station makro hɔ a frɛ 0500 110 115. Give us P Ah, capsules. me secret no no. Premature Mesi me ejaculation. gyina mu hɔ mesi mu sɛ yaa. Bɛrima ho nsu agye no. Amenia. Wodwo nso ɛyɛ wo ya. Give us. Give us cold Na capsules. wobɛhwie mu akyɛ. Wosisi. No no bi. Ayamutim. Na wo sisi Ɔfefa no. pii ne koo no Ɛtumi bom. yi free. Na wobɛhu Sɛ sɛ bɔnwura ɛyɛ. si. Give us Kɔfɛ bi herbal no. mixture, typhoid, Ahoɛ, malaria, yɛfu jaundice. yadeɛ, yɛfu Wɔn mu yadeɛ. ato. Na watumi Wɔsi fa ati bi GC adi. mixture ne Aduane capsules si wɔ no na bom. wotumi de ayɛ Na o. etu ɛnam nsayadeɛ nyinaa Ah. mfiri wo so. 0543 222 Give us herbal capsule. Magavin sɛ sɛ wate deɛ nti a wo yere no wɔse wo bo no ɛborɔ deɛ ɔbaa biara ni hɔ a wobɛtumi deɛ ɛtɔ so mmienu nkwadaa wɔn si wo kwan eti kura du a wobɔ no nteaseɛ nim agya Kamara ɛbɛtena akonnwa mu na wɔn nso kɔ deɛ nti a wɔso wɔregye ne ba no wama yɛahunu na afei abadwafoɔ aba mu na yɛsi gyinaeɛ. Mike, agya Mike ne si so. Agya Kamara, mepatwɔ mewɔ Bible, Koran, bifo kosua, Schnapp ɛne bodua deɛ na apɛ. Mepɛ Bible. Kɔ yɛn asɔre. Kɔ True Faith Church. Yo. Patwɔ, pagyae. Bɔ ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Bɔ Agya Kamara. Kura me Bible. Kura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Agya mi sɛ asɛm yi aboro so a wate bi. Dɛn na aberante afa wo ba baayewa sɛdeɛ ɛso wɔne ne te de no ato adwuma mu wasi fie ahyira so de akyɛ no na afei asɛ mo nyinaa mu dwane afiri aberante yi ho bɔne bɛn na wayɛ? Pakyɛw o, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ akwadaa no wobɛfaa no rekɔ sukuu ama yɛn ani beree a anka yɛde wo kɔ kɔɔto. Nti ɛbaa saa no mpanimfoɔ paa kyɛw maa yɛgyaee. Nti mo ne akwadaa yi na ɛte hɔ, wo ne no di a wo ne no ko a ɔse ae. Wo papa no nyansani bɛn na ɛwɔ mu? Ɛna akeka saa nsɛm no saa no, me, ebi wɔ ha, me, deɛ m'ani hunuiɛ deɛ, obi bɛka a memfa nyɛ asɛm. Nokorɛ. Na metɛ sɛ deɛ menya asɛm no mu Agyina so. agyina so. Nti wɔ mu ara na wobɛfa akwadaa yi saa firi ne fie, efie a papa si ama no, wobɛfa firi no hɔ de no kɔtena wo fie. Nti wo maame nom nyinaa wɔ hɔ, akwadaa yi nyem. Woboro akwadaa yi ma n'asom nyinaa firi mogya. Ɛma me bra Panin paa wawu ne ba yɛpɛ no Isaac na Isaac akɔfa akwadaa yi. Ɛndeɛ sɛ akwadaa yi aka. Ahaa sɛ mekyerɛ mu sɛdeɛ ɛsisi yɛ ɔkɔfaa no de no kɔɔ Kumawu hospital ɛna ɔmo bɔ akyire mu yɛde no kɔɔ Afigya ase nti yɛde kɔɔ Afigya ase na me obi frɛɛ me na me nso mebɛsi akyire nti mebɛsi akyire ara na me nso mefaa kaa nti mefaa kaa na aberanteɛ ti moto so obi a ɔse ɛsɔ no kɔte abɔ ne pem nso na ɔte moto so kɔduu Bɔdɔmase police station obi a abɔ pem obɛtumi aka moto Okoduruu hɔ ara na me nso mekaa sɛ mempene ma no nna Boromase Police Station hɔ, gye sɛ ɔmfrɛ headquarters ma wɔde police car bɛfa no. Nti na megyina hɔ ara bɛyɛ 10 minutes na wɔde police car baeɛ, yɛde handcuff no na yɛde no kɔɔ headquarters wɔ Kumawu ɛna yɛde no kɔtoo mu. Nti metwe asɛm no sɛ ɔpemfoɔ a aka akra no awoɔ, wabo no abo no abo no, ɛkaa na wodi wɔ papa no atɛm. Ɛnɛ wo sɛ nyansani de ma mɛkyerɛ wo sɛ menim nyansa paa, nti mede wo bɛtom. Ɛna mede ne meha no saa na mpanimfoɔ Ɛka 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 ɛna wɔn pa kyɛw na onua no nyinaa wɔn ta police station na wɔn da fam na wɔn nsu nsu na mmefa no akɔm. Ɛna wɔn a yɛde ne tum mu. Ɛna yɛde ne tum. Ɛna yɛmaa ne bee deɛ na esi yɛ. Yɛmaa ne bee no mpanyinfoɔ no kɔ odwan atoa no ɛbɛka yɛ na True Faith Church panyin paa na wɔ Kumasi a wɔn na ka bishop no ho ewu yɛ no fɛn panyin yɛ amɛnsa ɛna ɔbɛka yɛ ano sɛ dɛ mpanyinfoɔ de asɛm ɛɛ mpanyinfoɔ ka asɛm no sɛ wɔantia no kyɛ sɛ wɔn mu nipa ɛna agya meyɛɛ dinn ɛna agya metieeɛ nti metieeɛ no enum ara na bɛfa akwadaa yi saa firi hɔ ɛkɔ asɔkɔre ɛno asɔkɔre no ɛborɔ saa na ɔfrɛ me da a ma mefa me a mɛwu o ma mefa me a mɛwu o ɛnso ɔkaa me si nyabotrɛ nyabotrɛ ne fon ne ne biribiara wagye asɛe no gye sɛ kɔgye obi fon ɔgye ne fon wasɛ ne nyinaa Selina ne wasɛ Ghana wo card fon ne pɛ ID card nyinaa ne insurance nyinaa wagye ne nyinaa afiri ne nsam ɛde yɛ dɛn ah so ɔde asie kyerɛ sɛ. Hmm, menim deɛ wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ. Agya Kamara, baabi a mpɛ sɛ mbu so asɛm no sɛ aberanteɛ yi, mmerɛ a ɔba fie hɔ no, mo so ɔnyɛ akwadaa yi ho adeɛ. Adɛn na ne maame wuiɛ, mo maa no gyee saa amammerɛ no nkɔ sɛ kɛtɛpa, ɛnyɛ deɛ bɛɛ deɛ bɛɛ gyee ne saa sika boro no ɛboro no saa ka no. Ah, madam mpakyɛw, meda sɛ. Because ɔnyɛ ne ho adeɛ nso. Meda sɛ obisa me saa. Mpakyɛw, sɛ me me paa me tiwe sɛ bɛrima yi na wuiɛ a, ɔnyɛ akwadaa no adeɛ, me ma no nyɛ kuna. Mmara nkyerɛ sɛ me na mekɔhyɛ no sɛ ɔmmɛyɛ nsi. Na hwan na ɛmaa no yɛeɛ? Me menya ne busuani, ɔbaa no na me me yere no, me meyɛ kuna. Ah, nti ɛno deɛ wonni mu. Menni mu, akora yi maame. Mate, eti ɛnde ɔbaa no abusuafoɔ. Me bra nso aka mu, nti me meyɛ kuna. Mate aseɛ. Eti me na mekɔka kyerɛ obi sɛ wokɔyɛ nsi yie. Mate aseɛ, ɛgya Kamala mate aseɛ, nyabotrɛ. Eti na kyerɛ sɛ aberanteɛ yi wɔboro akɔdaa yi. Ɛboro deɛ ɔbo no. Bo deɛ ɔbo no. Ɛno nti na wompɛ sɛ ɔbɛwale no. Deɛ ɔbo no koraa de no kɔɔ police station akwaraa no ɔwɔ ha. Yɛwoo ne nan baako. Ɔtwa gu so. Ɛnti na ɛde akwaraa no baeɛ. Ɛburo no nti. Ɛburo no nti ne nsa. Abusua mo meɛnkɔ computer so adwa deɛ na momfa akwaraa no mmra ne ɛhwɛ ne nan no. Ei, ansɛm wɔ mu o. Abusua agye ta o. Agye ta moma no nye ta o ablampa ma no nye. Yɛkɔ yɛkɔ. Living testimony. Connect. Abusua agye ta o. Deɛ ɛkɔ so ano Mr. Champon. Munya abotrɛ na hey McGavin. Hey! What day in court? Ẹjẹ Kamala ho ɔdene. Na kyerɛ sɛ Magavi, enti wo nsenom, m'anim kora na woyɛ ɔmo sei. Sɛ yɛde anidie ma na wogye a, Papa, wo, wo agya Kamala yi a wotie, woka kyerɛ me sɛ, sɛ me mebo me yere a, wo wo yere hyɛ dwaeɛ na wosɔre kɔ yi ne pie bɛbo no. Ka kyerɛ me sɛ meboa. Me na nkɔ yi me yere. Yiri kama ɛdi ɛma ɛdeɛ nti na kefrom ne ayi bɛbo wɔ. Ka fa kyerɛ me. Wo so bo wo yere ɛma wo yere sɔre kɔ ɔfis ba bɛkeka de akyerɛ me. Ɛnka saa wɔ ade ne fa nkyerɛ me. Wo na woka nokorɛ. Wo na woka nokorɛ. Wo na woka nokorɛ. Wate deɛ woka no? Wo nsa suban na anamɔ na bɛka kyerɛ me sɛ me mebɔ me yere na ɛmu sɛ mesuro mu. Ɔfɛ wo yere me sɛ wo na wobɔ wo yere ba so yɛ wo ni da hɔ na woka sɛ kasa de da me mesuro deɛ woyɛ no. Ɛno koraa deɛ mensuro koraa fita wo na. Moawie. Yɛwie ma lady. Hey, Magavin. Madam. Wasi kɔ yi ne yere bɛboro no. Mese wɔyi ne fira adwaeɛ bon no. Me na meka me nsu ɔpɛ ɔnsa ma me na menkyerɛ no. Ɛno deɛ mfi ɛmfa yɛ ho. Wɔse wo boro ne ba. Ɛtɔ ama anwale no. Menni problem ne bɔ wɔnka nkyerɛ me sɛ memu adeɛ. Sɛ yɛka obi a ɔmu adeɛ deɛ a, wo na ɔba a ɔdwale ɛyi ne bo no. Na yɛwɔ asɛm. Ei, adɛn na asɛ wate woturu mu ahwia sei? Adanseɛ no bi no no, mepɛ sɛ ɔte ase. Selina no wabɛtena me ama akwawura wabu ka ɔmo mmienu sɛ yi no wabɛtena akasa asɛ wodi agorɔ ka sɛ ɛyɛ agorɔ ne adi wɔ ha na ɛde asɛm biem. Ɛde asɛm na mema badwafoɔ mmerɛ mu. Ɛde asɛm ka na yɛmfrɛ ɛfɛ ti akyi. Kɔsɛ ɛsɛ abadwafoɔ berɛ mu. Ɛde asɛm na wura fie. Me nso. Mewɔ kɔm ɛyi bɛrima yi ho asɛm. Ɛde asɛm ka ne kasa den yɛ maa wo kwan. Wɔyɛ bɛrima wɔ mebɛɛ su. Ɔsi ɛdɛn nti na mede ne gyina anim ama ne ɛyɛ su. Ɛno wode atwedeɛ too dan no soro bɛpam aboa wɔ dan mu sɛ memmue pon no na ɛbɛbo me hɔ. Ɛno mammue. Wɔde atwedeɛ yɛɛ dɛn? Ɛtoo dan no so, ɛtenaa ceiling ayi na wɔmmɔɔ ceiling no. Wɔforo dan no. Wɔforoo dan no. Bɛrima yi. Ae. Na sɛ ɛneɛ na McGavin wabɔ dam. Madam, anka m'adwene koraa Apam meyɛ aboɔ. nkwaseasɛm yi. Madam, recording Ah. wɔ ha. Ɛwɔ yi. Ɛɛkyerɛ hyɛ mbɔtɔ mu. Monye. Abrampa monye ne ɛhwɛ a wɔpa aboɔ no. Ah, sɛ nipa no a ɔte fie hɔ no bi no, me ne no di nkɔmmɔ na ɔnim sɛ merekɔɔdo, nti na mebusabusa no ntɔkwa no mu nsɛm no, wɔkaa ne nyinaa wɔ so. Hwan na ɛkae? Ɛ, Kwatwi, ɔte ne fie hɔ bi. Sɛ aberante akɔsi dan soro. Wɔte dan, ɔno na ɛbɛpa, ɛ, ɔno na ɛbɛtwe wɔ sɛ Madam, ne sii fam. memmɔɔ da no madi saa nkwaseasɛm na wɔka no. Memmɔɔ da, m'adwene yɛ adwuma. Enti seesei paa, wo haw paa ne sɛn? Madam, seesei m'asɛm biara, menni asɛm biara ka. Papa no sɛ wagye ne ba, menni problem. Me mma ho asɛm ne yɛka. Enti saa asɛm na Ɔmo woka ma no wo deɛ, kwan na tiawa, hyɛ wo me ne ne ni asɛm. Tiatia. Yoo, ɛ, agya, bra, yɛse wowɔ bi ka, na wode faith, ɛ, wo nso, agya mpakyɛw, na yɛma badwafoɔ mmerɛ mu. Wo din de sɛn? Mpakyɛw, yɛfrɛ me Yaw Owusu. Wo nso, wo din ɛne Selina? Me ba no no, me na, me, me bra no owuiɛ. Wo na wodi Kamala akyi? Me na medi Kamala akyi. Okay. Na me bra no owuiɛ, me na medii n'adeɛ. Ɛɛ, de adeɛ. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ. Oh, difoɔ, wofrɛ me fon. Aha. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ. Masi a ɔte wei. One. Ne kɛtrɛma. Ɔmu adeɛ. Ɛbɛtumi akɔdaadaa sebɔ firi nwura mu abɛ fie. Kwan bɛɛ so. Ɛkwan bɛɛ so wɔnka nokorɛ. Ne kɛtrɛma ɛɛdɛ. Nea ɛtɔ so mmienu, ɔmu adeɛ. Nea ɛtɔ so mmiɛnsa, wo ne ne reka asɛm bi a, padansefoɔ anaasɛ hwɛ no yie because asɛm a wadi ka aka no, ɔbɛka so wɔnkae. Na ne ti a atwa nyinaa ne sɛ, ɛberɛ a akwadaa yi ɛkɔ me bla ɛwuiɛ na wɔwieɛ a wɔkɔ secondary school, me bla adamfo yɛfrɛ no bɔga, wɔn na ɛtotɔ akwadaa no ho nneɛma. Ɛgya nsa nfa yɛ nkɔ hɔ. Ah, memfa nkɔ hɔ. Fine. Ɛneɛ deɛ wɔn nyinaa ne sɛ. Deɛ nti a mogye akwadaa no na ka. Deɛ nti a wɔse yɛgye akwadaa no, wafa wo yere, wo ne na wo, yɛntumi nka sɛ yɛgye akwadaa no. Na deɛ wɔn ɔbaa sɛ ɔka kyerɛɛ saa tam na me yere no te ase. Ɛna ɔse wɔbɛhunu nhunanimu. Eti nhunanimu no a wɔbɛhunu no, wɔadi ka aka sɛ Serena papa abusua mu, nyansani biara nni hɔ. Ɔka kyerɛɛ hwan? Wɔ, wɔne ayi no, akwadaa no ɛreko no. Ɛna ɔkaa saa. Ɛna ɔkaeɛ. Ɛma yɛ wɔfa asefoɔ. Ko Ah, wɔn. deɛ, deɛ wɔke, wɔayɛ wɔ hɔ, ɔbɛtumi aka. Ma Gavin suban a ɔda nsa, ɛbɛyɛ ne ketewa Enti, koraa, ɔbɛka. yɛ wɔfa asefoɔ no, nka wɔn rekɔbo no. Ɔbɛka. Ɛna ɛka kyerɛ wɔn sɛ, ma obiara mfa ne nsa nyɛ dɛn? Ɛnka no. Enti, yɛka sɛ obiara mfa ne nsa nka no no, ɛna ɛbaa sɛ wo sɛ wobɛhunu ehunanimu. Ɛna mo se obɛ obi a wosɛ nyansafoɔ nim deɛ yɛ nyɛ wo nsa. Asɛm no ano no. Ah. Enti, na ne mma no wɔse mo se mo ma ne nhwɛ nkoraa no. Ne mma deɛ, woawo wo ba, na sɛ ɔsɛ wɔbɛhwɛ wo ba a. Ɛdeɛ nti na ɛbɛsi wo kwan? Ɛbɛ, obiara ntumi nsi wo kwan. Enti ɔwɔ ho kwan sɛ ɔhwɛ ne mma. Wɔhwɛ ne mma. Ɛna nhunanimu no akyire no, Ɛna nka meka sɛ ne nsɛm no a ɔka no ayi so a metieeɛ no, ɛno na na mpɛ sɛ nka meka ne nyinaa na meyɛ, nanso no ɛberɛ no nti, ɛberɛ no nti. Yɛse na mo taa busa no sɛ adwuma bɛn na wɔyɛ. Ɛberɛ no nti, ehunanimu no akyi no, ɛna wo sɛ wobɛyɛ akwadaa no ho adeɛ. Wokɔ mpanimfoɔ mmiɛnsa ma wɔn de dwantoa ɛba, wɔn frɛe. Ɛnti mpanimfoɔ no bɛyɛ sɛ wɔn se wɔsɛ se wɔbɛyɛ akwadaa no ho adeɛ, na deɛ nti ɛne yɛmpɛ sɛ yɛgye ahoadeyɛ no. Ɛnna meka kyerɛɛ ɔpanin no sɛ, Sɛ ɔsɛɛ no pɛ sɛ ɔbɛyɛ abofra no ho adeɛ deɛ a, ɛnneɛ aho, ahodeɛ no a ɔbɛyɛ no, ɔmfa no nto nkyɛn ansa, na ɔnkɔpɛ panimu, na ɔmmɛ, ɔnkɔ dwaatoa, na nyansani a ɔnni Sedina papa abusua mu no, Wɔmmɛpa kyɛw. wɔmmɛpa kyɛw ansa na sɛ Wama ɔbɛba no kwan. abɛyɛ ne ho adeɛ a, Wabɛyɛ. wabɛyɛ. Saa. Ɛnna Mante ho hwee bio. wɔse, wɔmpa nnɛ ɛkyɛw nnɛ, ɛmpa kyɛw nnɛ kyena. Kyerɛ sɛ wɔka ne bo so asɛm. Wɔka ne bo so asɛm. Aberanteɛ yi. Menam kam kyerɛ wo. Ɛna ɛno ɛnyɛ dɛn ɛnte nkɔda. Wo akwadaa yi nyim sɛdeɛ wɔn. Ɛno deɛ nkɔ hɔ bi. Wɔn akyerɛ mu hɔ deɛ bi. Eti agya asɛm no nyinaa ne sɛ. Wɔsan de no wɔ ayi wɔsan de akwadaa yi. Wɔkaa sɛ Papa Kamala se wɔmma no nware abofra no no, ɛhɔ na anka mekyerɛ ne nsɛm a ɔkaeɛ no nyinaa na na anka mepɛ sɛ Ɛno ara na yɛma no wɔakyerɛ mu kwan. yi. Wɔse Kyerɛ mo ni sɛ, nyansani. ɛnaano yi a. Eti obi a mo ni nyansani deɛ mbɛda ama mo ba awale no. Tiatia. Ɛnaano no a Nti moma no kwan na ɔhwɛ ne ba. Na social mo ni mo ba. welfare no, wɔde no kɔɔ social welfare no a mpanimfoɔ no ɛbɛpa akyɛw no, me pa me bra yi ɛna ɛde ne ba yi ɛkɔɔ Baabi a aberanteɛ yi teɛ wɔ Asukɔre. Wɔakɔ apɛ manken, bɔɔdeɛ ne bankye nyinaa aka ho ama no de kɔ, de no kɔ. Eti me me baeɛ no. Wɔde Selina san kɔmaa ne kunu. Na afei deɛ na esii hɔ. Wɔkɔ ɔde kɔmaa no no, me me baeɛ na me bra yi ɛkɔeɛ no, me bu fuu me bra no. Ɛsɛ wo de Selina san kɔ ama yɛakɔku no. Eti sɛ wɔku no a, wobɛnya asɛm. Ɛna wɔde akwadaa no ɛkɔ nti mewɔ hɔnom a ne yɛafrɛ me yɛafrɛ me a yɛse mo a mɛfa wɔbɛku no o wɔbɛku no baabi a ɔwɔ no asukɔrewa no a ɔwɔ no ɛhɔ asona abusua panin me na medi no wɔ hɔ eti tam biara me ne no hyia ɛwɔ hɔ tam biara mewɔ asukɔre hɔ eti nsɛm a ɛkɔ so no da ɛda na wɔka ayi akwadaa wɔbusa no Adwuma a na wɔreyɛ a wɔ wɔse wɔntumi nka no, me mete hɔ, mete hɔ sei, me ne mpanimfoɔ te hɔ redi nkɔmmɔ sei. Ɛna wɔn nim sɛ me mefiri wura so. Ɛna wɔn se, abusuapanin, aberanteɛ yi a ɔrekɔ yi, wo ne no? Ɛna wɔn se, aberanteɛ bɛn? Ɛna wɔn kyerɛɛ me, ɛna me se me ne no. Ɛna wɔn se, yɛse wɔfiri mo kurom hɔ. Ɛna me se me ne no. Ɛna wɔse wɔbɛtena ɛpɔm ha, ɛso wɔreyɛ Azaa, azaa a wɔreyɛ no, wɔ wɔsi wɔtu gold, wɔreyɛ sɛe ɛwɔ hɔnom. Eti seesei ne nyinaa no agye yi. Aberanteɛ yi, deɛ di kan, wɔboro Selina. N'adwuma no nso a wɔreyɛ no, mompɛ. Me deɛ n'adwuma nsɛm deɛ, sɛdeɛ bɛm ayi wɔde sɛ. Saa ɔto saa ne adeɛ no wɔyɛ. Ewiase a ɛwɔ yi, obi obi ba kɔgye sikaduro, obi bɛkum nipa kɔgye sika, obi bɛyɛ sei. Mɛ ɛno deɛ ɛno deɛ ɛnyɛ m'asɛm, ɛnyɛ m'asɛm. Na mmom no, wɔn se abu ayi Selina papa abusuafoɔ se yɛ ma no nwale Selina. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ ne suban. Mepatwɔ ma memusa no asɛm baako. Yɛpatwɔ yɛmusa hwee biem. Mepatwɔ faith tena ase na yɛnwie na 30 minutes abadwafoɔ no yɛmfa no yɛnkyɛ na afei yɛnkɔ nkurudu because pɛ deɛ yɛate nyinaa no one yɛnsi wo kwan sɛ nkɔhwɛ wo ba wo yere no wo suban nti ɛna wɔn se wɔn agye yɛde hyeɛ yɛn se toro dodo ma toa wobaa fɛs no ɛkɔyɛɛ yɛ sɛ Kamara na ɛgye Selina afiri nsɛm Selina no anum tom sɛ ɔno ano wagye ne ho because ɛborɔ no ɛne wo suban no ɛnyɛ nti awia ne ayɛ nhyehyɛ ama no wahwɛ wo ma na asomdwe aba fei anyanyam biara wonom wi Adɛn nti na wobisa me saa? W'ano ahye tum na wo nneyɛɛ no a woyɛ no. Madam. Because the way a wo ne wo nse no mo ko ntɔkwa Papa yɛ tete asɛm nyina wɔn na kyerɛɛ. Hwan? Deɛ me me yɛ yi, ɛyɛ mu nketewa, deɛ wɔn yɛ kyɛɛ me deɛ wɔ kurom hɔ. Papa yi ɛɛ Me na meka kyerɛ wo. Busa ne sɛ ne din. Ɛna wo na wokɔ abusua no mu. Oh. Kɔwale yɛ. So wɔn ati obi fi asɛm deɛ memfa ɛnyɛ me fi asɛm. Efie a wɔn ati tira. Busa ne sɛ ne din Sule onya ne he. Ei. Hwan din Sule? Ntɔkwa ɛna ɔko yɛ ase na ho ɔde no aba foro gyina dua so pempan ɛna ɔde fɛ ne Sule. Emu deɛ he. Kamara. Ɛnkeka saa nsɛm no ɛnka saa asɛm no ɛdeɛ Sule Kamala me deɛ mɛhu na meka me meka asɛm a mensuro deɛ meka. Yɛmfrɛ nkɔ kurom ɔno ɔno a ɔkasa nti na mesɛ ɔntena ase na nka memu sɛ n'asɛm. Ei. Magavin adɛ mu otia no a wofrɛ no nti na asɛ wonsuro hwee asɛ wokasa tumi so saa. Madam sɛ nipa wonim sɛ woka nokorɛ a hwɛ nipa sɛ akora ne panimu hyɛ na aka Job 32 sɛ ɔse nyɛ mpanimfoɔ nkwa na ɛwɔ nimdeɛ o akora bi wɔ hɔ a ɔwɔ nimdeɛ na obi nso pɛ sɛ ɔka wo nimdeɛ sɛ nyɛ sɛ wodidi n'atɛm Nneɛma a papa wei ne ne nua yi yɛ, me, me deɛ, deɛn na mayɛ? Ɛwɔ mo kurom hɔ. Me na meka kyerɛ obi a wo yere hyɛ dwaeɛ a wayi no apia abo no, abɔ no adagya. Woka kyerɛ me sɛ me. Na ɛneɛ neɛ wonim sɛ me, mete asɔkɔle anka woka kyerɛ me sɛ asɔkɔle hɔnom deɛ ɛkɔ so ohu bi. Mepakyɛw, Agya Kamara. Gyagyagya na deɛ wayɛ koraa ne deɛ ɛyɛ. Ɛdeɛ bɔ na abɔɔyɛ. Ɛtete asɛm a wodie ne saa nneɛma a wayɛ hɔ yɛn hu. Nanti ayi. Order in court. Me sɛ champs eh Magavi wo ma Selina sika na sei ni. Mm. Madam, ɛda mm. twa to a mede me sika maa no deɛ ɛberɛ ofiri me fie hɔnom deɛ memfa me sika maa no bio. Bɛɛ bɛɛ sen ni. Yɛmfa no sɛ 2 months ni. Na wo ma ne nidi so ɔno ne ne wasɛm a nkɔlaa no ɛ. Okay, eh, woka no saa me ne ɔyɛ adwene. Nanso deɛ di kae no nkoraa no deɛ Me mekɔ baabi a wɔwɔ no bere biara. Nanso sɛ mɛkɔ fie bi mu, wohu sɛ woka asɛm bi sɛ memu adeɛ, madam nyɛ di bɔne bi Ɛmfa mu. nkɔ hɔ bio. Meda ase. Yɛpɛ nkwadaa no yie yɔ yɛ wo Nkwadaa ma. no, Hwɛ wo bɛyi nkwadaa sɛ no, sɛ wo. nkwadaa Akora no hu mfa aba wo nkyɛ. nkyɛn nti ɛnyɛ wo awerɛho. Nkwadaa no Madam. deɛ sɛ nnora da koraa no, wobisa ɔno a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ne nkwadaa no Womaa wɔ wɔn nkyɛn. sika ɛdi sɛn? Ɔno Selina deɛ mema no bi, na nkwadaa no deɛ nnora Wode da ma koraa wɔn? mema wɔn sika. Wode ma wɔn wɔ he? Nkwadaa mekɔ kurom hɔnom da biara. Ɛde sika no ma hwan? Wɔn a nkwadaa no a. Nkwadaa nketewa no a na waa asɛm nkwadaa a panin a ɔwɔ mu ne wɔ sɛn Selina? Akwadaa 9 years na Magavin hwɛ. Madam tie. Tie tie tie. Asade a yɛyi no ɔman Ghana mmara wɔ mu o. Mmara wɔ mu. Wo yere na wo ne ne wasɛm anyɛ wo ma. Efiti na ɛkɔ ma yɛhunu kwan a wofa so abɛma akwadaa ne sika. Na yɛhunu ne yɛnyɛ krataa nto so. Oh, difoɔ mo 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 nhwɛ me a ɛde ade. Oh, wosaa gay wɛ na wama yɛabrɛ dodo yɛma akwanya sɛ kasa a wontumi kasa woakɔhyɛ sɛ adekodɔ o sɛ kimpiri o sɛ de asɛm o ɛna ade dwa ayɛsom ɛhom na obi bo no ɔkɔ fii mu a ɔdi no no na megyina hɔ ɛde adea ɛde abiem Madam, yɛka ne yɛwɔ hɔ no. Ɛmfa yɛ nkɔ hɔ sɛsɛ akwadaa no sika asɛm na yɛka ɛde asɛm ɛno na yɛka ho asɛm no eti Magavin wode bɛma naawɔtwe anaa bosome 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 ɛna ade bɛ nkora no yɛ sɛn Selina nkora no yɛ sɛn wɔn wa wo nan ee mo ho fɛ ee wɔn ho mo ho fɛ o Magavin ɛna yɛ sɛ sɛ mmaa no mmienu aso abɛka nto yere no mmiɛnsa Madam mo na ɛka ee wo gyi w'ani o. Eti sesei Magavin bosome biara no sɛn na wode ma no? Yɛnyɛ adansefo. Ose. Eh, deɛ di kan meda wase deɛ di kan. Meda wase deɛ di kan. Eh, ɛkwan a mɛfa so a mɛhwɛ wɔn no deɛ eh, yɛbɛkɔ akɔyɛ nhyehyɛ no na mede nhyehyɛ no abɛkyerɛ wo. Dabɛn. Ma me naawɔtwe. Mate, meda ase. Ɛnɛ no, but ɛnɛ ɛnɛ nkura no adidi. Wɔn wɔn sika da bɛn. Mama papa kan ho yi wɔn twɛ pɔn ni ma wɔn. Yi twɛ social welfare. Ee ɛmɛka social welfare sɛ. Wɔsi mi ma ne na awɔtwe. Wɔsi mi ma ne na awɔtwe. Ɔkwan hyɛ ma Gavin wɔ sɛbi wɔnyɛ bronsam wɔyɛ nipa ɛyɛ kasa ɛne me ne ne bɛ kasa. Wakɔ social welfare na nfa ahɛ bɛfa maga mi bɔ a. Ɛsa na ɛteɛ sɛ social welfare koraa me na mede wo kɔɛ nyɛ ɔna ade me kɔɛ. Ah, nti nti nyabotrɛ na agya Kamara mesrɛ wo nkɔdaa yɛntwerɛ ɔmo ho ma nso yɛ asɛm a yɛka no yɛasɔle nnɛ no moma yɛ ɛno a nyɛ gyina esie mese Magavin ne mma saa bere no ɔgye wɔn ɛnyɛ yie koraa ne susu agye wɔn anya mfie 8 but sɛ wɔ hɔ no ɔpɛ sɛ ɔhunu ne mma deɛ a ɛsɛ mo ma no kwan. Mepakyɛw, mmienu bi wɔ mu a wɔn deɛ wɔn yɛ mpanimfoɔ. Wɔn ne maame ne nyale. Mepakyɛw o tie mi. Wɔn mɔ ɔdam. Menim sɛ eti ɔbaa ne ho ɔde de ade tena bɛte ade tena bɛte wɔn akɔma ne kora ɔbɛ bie ne wɔbɛma kwan ɔte ase wɔn wui. Mate. Ɛyɛ agya ɛno nfa ne ba ho wɔde di wɔn ho atam ɛno deɛ ne mma deɛ ohia wɔn a Selina no Magavi Magavi ee sɛ ohia wɔn mma a frɛ no Selina ɛnɛ mepɛ sɛ nkwadaa ne ba maame fɔm kɔ wɔbɛgye. Wonni fon. Mm, Ɛne ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛpɛ ne ma deɛ duru hɔ ɔbɛpɛ ne ma. So ohia ne ma deɛ a Magavin ɛsɛ ɛnɛ ɛtwa ne ma ana ewie a. Mpanimfoɔ se akokɔ nto badwam deɛ yɛsɔre a yɛbɛdi nkɔmmɔ. Pia mepakyɛw adɔfoɔ bi di wɔn awoda monyɛ ne ntɛm.